But I can tell you this time, because of akwan binom ne ade bi a NPP ɛkɔ gya gu hɔ no, Bawumia kɔ Sefwi, it's as if sɛ yɛdeɛ nie. Shockingly, shockingly and surprisingly, me hu videos ni bi a, na me yɛ surprise sɛ, ah, Sefwi, because obiara nim sɛ ɛyɛ no go area ɛma ɛyɛ ɛ ɛ ɛ NPP. Ɔmo kɔ a, nneɛma bi anhyɛ da nfa ma wɔn. Wɔn deɛ mekyerɛw no, because nipa no a ɔwɔ hɔ no, ɛnura na me ne aberanteɛ bi di nkɔmɔ. Ɔsɛ ɔdɔ ɔyɛ elite o ba, ɔdɔ koko na ɔmo koko. Ɔsɛ ɛno nko ayɛ enough ma no. Koko no ɛsɛn ne ade no, ɔmo atwa gu adua ma koko no nyini ayɛ kama. This is a guy a ɔno no na wadwa o, but ɔkɔ wura akuayɔ mu a ɔpa. Mama akɔ. Wɔfrɛ me Adwoa Searching. Mesrɛ na wa subscribe to my channel, mia notification bell no so for more news. Ebusuafo, Ɔmanhene Yaw Adu-Boakye ɛyɛ adwuma ɛwɔ Sompa FM. Ɔyɛ journalist. In fact, Ɔmanhene ɛna Adadoa, ɔmo ɛyɛ ade akyea bia ɛwɔ Sompa FM no. Ɔmo yɛ few journalist ɔmo wɔ Ghana hanom ase. Wɔn sa so like journalist bɛyɛ three or five wɔ Ghana ha nka, I think sɛ Ghana bɛtu mpɔn. Ɔmo blast NDC in a professional way, ɔmo blast the NPP in a professional way. Nana Addo yɛ ade na ɛyɛ, ɔmo ka. Ɔyɛ ade na ɛnyɛ, ɔmo ka. Ɔmo to ɔmo nkra straight. We follow like they are fantastic. I really love them because NPP fo di nsɛmhu na mo tumi yɛ bold ɛka kyɛ sɛ ɔmo mmɔ NDC akyi kɛse mpo sɛ NPP, because they think sɛ ɔmo wɔ power. Ebi ɔmo yɛ nea yɛ nti ɔmo ka sɛ na ɛbɛyɛ ɔmo bɛsesa ɔmo nneɛma na ɔmo atumi asan so ato ɔmo nneɛma pa no so. In fact, they are doing well. Ɔmanhene de nsɛm bi ato dwa. Ɔkyerɛ sɛ ɛyɛ Western Region ɛyɛ NDC stronghold na ayɛ ne nwanwa na nsɛ Vice President Dr. Bawumia kɔɔ hɔ ɔkɔ akɔyɛ campaign, the way ahemfofo no esi ɛgye no, ɛwɔ campaign no, ɛkeka nsɛm no, ɛyɛ akwan a His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo n'aban ayɛ wɔ hɔnom nti na osusu sɛ saa asɛm no ɛkɔɔ so no. Abusuafo, ansa na mede nsɛm a Ɔmanhene aka bɛbrɛw no, menka wei kakra na memfa Ɔmanhene nsɛm mbrɛw. Recently meyɛ video bi ɛde kɔtoo me ɛwɔ YouTube here aba. Me twa bi kɔtoo TikTok na meka akwan ho asɛm. Me se Ashanti Region, Western Region, wo a wobɛto aba de ɛte NPP amayɔkuo de esi yɛ no, Nyankopɔn bɛtua wo ka. People were insulting me na ebi mo ɛkyerɛ sɛ mede nyɛ nokware asɛm na meka kyerɛ sɛ Ghanafo bebree no, youth no titiriw paa, mpanyinfo no mo nka ho o, bakyɛ daabi, youth no from 30 ɛba 20, 30 ayɛ 40 no, sɛbio yɛadwene no nyɛ adwuma. Yɛne deɛ anim ara ne sɛ aban bi mbra. Aban ne ba na nka anapa biara yɛda yɛn mpam na TV si so, air condition si yɛn so, ne yɛ yɛkura phone ne yɛwɔ social media agyi mia. Bosome so aban si mo bɛgye mo pay. That is what we want. We are lazy. Yɛn pɛ adwuma nyɛ. I am telling you, aban bie no hɔ ɔde si, even Ɔmanpanyin dada Mahama bakora, ɛnya de ɔde sika ba bɛgu bɔtɔm. Ɛna kenke na akɔ 5 cedis, kenke na akɔ 6 cedis na mo ka. Ɔmanpanyin dada Mahama ba antaa ma wo ntaa ma wo fi abɛn mu na akɔ bɛyɛ 11 cedis, because ewiase no ɛnkɔ back bio. So if Ghana youth no rethink sɛ ewiase no yɛkɔ yɛ akyi adabi, yɛn nim ana yɛkɔ. But of course, mpanyinfo no, wɔn wɔ responsibilities a ɛsɛ sɛ wɔn yɛ. Wɔn wɔ nneɛma bebree ɛsɛ sɛ wɔn yɛ. Nneɛma bi te sɛ wɔn bɛma na economy ni mu ayɛ mmerɛ kakra ma yɛn, wɔn ahwɛ nneɛma one or two bi, port nneɛma wɔn bɛhwɛ de ama yɛn na de ade ɛne deɛ yɛ wɔn asɛ de. But aside no, aban bi na wɔde sika ba bɛto bɔtɔ nti sɛ obi tena na sɛ ɔkasa mɛmɛ yɛ nipa korɔ no, mese ɛba na akwanya akwan a Ɔmanhene kɔ ɔyɛ journalist no, wehu akwan a Nana Addo ayɛ wɔ Western Region. Na wɔn mi a meka na wodi ma atam no, wonim nyansa sɛn me. Wakɔkɔ tena Western Region sɛn me. Western Region, wonim the number of apemfo ɔmo ewu during raining season ɛwɔ Western North because of ɔmo akwan yɛ nti? Wo akɔtena akura sɛn me bɔn so 2001 sisi ekura kɔhwɛ ne ɛhɔ te na 2001 deɛ na ɛwɔ te. Yɛn yɛ mma besia yɛ yɛte kia so kia from Elibo to Bɔnso to Ɛnkyi kia na wote ɛ car ne timi kɔ ara asɛ ɛbɛ Nyame nso no woyɛ hu sɛ kia bi anya accident wɔ kwan no so da. Do you think I'm lying? Go to wɔfrɛ no sɛ Western North na kɔ na kɔhwɛ w'ani so ade. This is the government this is the government a yɛka sɛ Ghanafoɔ maintain no if really we are serious a. Western region yɛ region a wɔn ato aba de ama NDC amayɔkuo all their life. Da bia me da bia meka me se from ɛfrɛ no sɛ Libo to Enchi kwan na Nana Addo attack na COVID ne ba nti wɔatwa so no, but wɔatwa so like wɔatwa so wɔn gu so kootaa de ba wɔatwa so ana sisi yɛ private car koraa tumi fa so. Na nka me se His Excellency saa kwan no ma no nkɔyɛ because ɔkɔyɛ koraa ɛhɔfo no wɔbɛto aba ma NDC still, nti ma no wɔn gu saa kwan no mu, wɔn no wɔ wɔ deserve saa kwan no wɔ dem no ɛhɔ nom no, ɛhɔfo no, Western North no, they deserve it because still no koraa no ɛna no. I think this year yaa somewhere February no mu mekɔ bɔn so, yɛkɔdii me papa no one year wɔ hɔ, nti mekɔ hɔ nom na yɛrekɔ no, ɛkwan no ɔmo atwa so o, but still people are saying sɛ yɛbɛtɔ aba aba ma NDC. Nti Nana Addo, mrs sɛ nkɔfo they deserve it, ma no wɔn gum saa wɔn ne wɔ paane ma no wɔn gu hɔ na yɛka wobɛgyina hɔ ka sɛ God, God, God is watching you, God is watching you. Yes, God is watching me because I am speaking the truth. Kɔ Western North na kɔhwɛ akwan a Nana Addo ayi wɔ hɔnom. Ɔhene Baboama akwan ne yɛfo pagyaa na ɔte asɛ yare akyerɛ na ɔte Power FM na ɔsɔre a ɔdidi Vice President Dr. Bawumia atɛm no. Ɔsɔ ofi Sefwi Wiawso. Mi mi yɛ sukuu wɔ Sefwi Wiawso. Mi I know Sefwi Wiawso. Kɔ na kɔhwɛ ɔmo akwan. Ɛnyɛ nyɛ nyɛ ɔhene Baboama NDC ba abɛn mu how many years ni? Western North to aba ma mo how many years ni? Na ɛnɛ mo akwan, the state of Western North ɛte sɛn? You people should shut up. Mo nnim nyansa a wɔkasa na mo bɛdi nipa atam fa mo mo asɛm mfiri nipa no so. Yɛka asɛm a na mo gyina hɔnom na mpanimfo kɔnya accident a mo so wɔn nwu, ɛyɛ mo ndɛ so wɔn nwu because wɔn nyɛ yɛ akwan ma yɛn. Na abɛn bi aba na sɛ ɔyɛ akwan na yɛka so a, mo bɛyɛ yɛn because you feel sɛ mo party akɔ opposition for 8 years nti no automatically na sɛ mo ba na mo nso mo bɔtɔm bɛyɛ mma nti no mo mpɛ sɛ yɛbɛka no kware no. Wabɔ dam na obi yɛ NDC ni a wobɛtumi adaadaa nsɛm na ɔnto aba ma NDC, ɔbɛto, ɔbɛto. Obi yɛ NPP ni a wontumi nnaadaa nsɛm na ɔnkɔto aba ma NPP, ɔbɛto, ɔbɛto. Nti sɛ asɛm no kware no wɔ hɔ deɛ, I will say it. Me no me ha me ha me ho kora nkɔ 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 me nkɔ NDC ni hɔ nkɔ kɔ ɛɛ yɛfrɛ no sɛ me convince ne sɛ to aba ma NPP. Me srɛ, I do not have that time. Saa nkɔsa time no kora me ni bi because NDC na wayɛ n'adwe sɛ ɔbɛto ama NDC no de, NDC na ɔbɛto. NPP no wayɛ n'adwe sɛ ɔbɛto ama NPP no, NPP na ɔbɛto. Nti no nti woyɛ NDC ni sɛ Nana Addo ayɛ ade papa ma na me nka na mo ayɛ na mo gyale ɔ ayɛ na mo adwene no ɛnyɛ adwuma. Mo journalist fo na ɔmo gyinagyina TV so na ɔmo tu mfuturu gu mo ani no, mo pɛ, you are following them, follow them. Me de, Nana Addo nyɛ no me mɛka deɛ Nana Addo nyɛɛ no, me nka deɛ Nana Addo ayɛ na mɛka deɛ mede m'ani ehu na maka. Me drone, mede m'ani ehu drone physical sɛ de yɛfrɛ ne sɛ ɛ ɛ ɛduro sɛ mogya ɛkɔ clinics, efiri hospital ɛkɔ clinic. Mede m'ani ehu free education, mede m'ani ehu bi ambulance ɛba mede oku ɛ oku ɛ hwanya akɔyɛ a n'ani hyɛn wɔ ne space mu. Ɔfrɛ ne sɛ Fantini MP Ato Forson, ogyina court adan a wɔma ne sika sɛ ɔnkɔtɔ ambulance. Ambulance na ɛwɔ he? Wɔka mo bɛgyina na mo bɛ gyi ambulance. Mede m'ani ehu bi. You get it? Enya nya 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 factory Akumfi Juice, mɛ ehu sɛ factory ne kɔ so a mo fa mo nsɛm hu fi nipa no so sɛ mo ate. To be commissioned Sewia Hospital. They have no excuse. It's non-negotiable. Apologies, Chairman Wontumi. Enra, Ɔka kyerɛ sɛ nneɛma bi yɛ non-negotiable. Afari Hospital. Afari Hospital, man, me ɛyɛ nwanwa sɛ ebesi nnɛ project yɛwie almost bɛɛ 1.5, 2 years. Aka bɛɛ 2% pɛ o. Nneɛma yɛde gum. Aka two. Ɔn ɛyà. Kumawu beautiful. Ɛnɛ Kumawu man. Ɔmo awie. Wɔn ani akye ɛne ne mpɔtam a hospital adwuma fɔmina nso so sada no yɛ yi ma ho yi. Fɔmina na Tɛpa soso. Tɛpa soso, Ɔboase, Bɛkwae, they are all working now. So eti mu yɛ nkurɔfoɔ no, you see, they don't need so much from you. And the yɛ ma kwan ma mi ma baabi a mi kɔ a ayaresabea menya me ho bɛtɔ me. Ɔma ɛna adeɛ no, adeɛ no woyɛ kora na ɛyɛ self speaking. Adeɛ no ana ka ɛyɛ ni adeɛ. Obiara hu sɛ ɛnyɛ yɛ funu. Ɛnyɛ mpo na aba ha wɔn ayɛ campaign do ɛsɛ ɔyɛ campaign deɛ. Ɛnti no ɛwɔ sɛ mo yɛ ma amanfoɔ hu sɛ adeɛ a me Suame Suame interchange a ɔna ɔhen ni ken megye sɛ. Aba no wɔntumi nwie koraa, ebia ɛno December ne ɛbɛyɛ 50%. And people will see. People will see sɛ obi a woyɛ biribi. Very good. Hwɛ Wate adeɛ. aseɛ? Na Hwɛ sɛ sɛ yɛanyɛ no sɛ saa. sɛ hwii ne ne mpɔtam. At a point in time, ɔn sɛ ɔhene sɛ hwii abɛyɛ NDC enclave. But I can tell you this time, because of akwan binom ne ade bi a NPP ɛkɔ gya gu hɔ no, Bawumia kɔɔ sɛ hwii. It's as if sɛ yɛdeɛ nie. Shockingly and surprisingly, me hu videos ni bi a na me yɛ surprise sɛ, ah, sɛ hwii, because obiara nim sɛ ɛyɛ no go area ɛma ɛyɛ ɛ ɛ ɛ ɛ NPP. Ɔmo kɔ a, nneɛma bi anhyɛ da nfa ma wɔn. Wɔn deɛ mekyerɛw no, because nipa no a ɔwɔ hɔ no, ɛnura na me ne aberanteɛ bi di nkɔmɔ. Ɔsɛ ɔdɔ ɔyɛ elite o ba ɔdɔ koko na ɔmo koko. Ɔsɛ ɛno nko ayɛ enough ma no. Koko no ɛsɛn ne ade no, ɔmo atwa gu adua ma koko no nyini ayɛ kama. This is a guy a ɔno no na wadwa o, but ɔkɔ wura akuayɔ mu a party no NPP yɛ saa adeɛ no ama akuafoɔ no nyinaa ni agye. Ba wanhwɛ a wowɔ Nkran na wɔ Kumase a wohunu saa adeɛ no, wobɛ conclude sɛ, oh, aban no nyɛ hwee. Nti no, ɔman koko no asɛm a wɔka no ho.